se yema asundue ekoso ewo asantema mu enu ti asisi samapo menteme ho ase se wo de beda Sompa Sempa nipa na ya pa ne pomasi bire na ya de ama kama ni nyina kanfo ya asundue o se de me ka kire no ya asundue na ya hwehwe ewo Ghana mam ha ene asantema mu ha enu ti ka kire obi na obi so enka kire obi se Sompa Sempa nipa no a kuchenku a yade atumpan etra on kasa ase no won ne akoduma samu a ohwehwa mfidie ema trom obedie kopa bibidie Sempa nipa no hey otibunu etekoko Sompa Sempa nipa no odofo yaba na yabo na sede enne dwumadie no besi akono ano odene ano onampa enu ti Prophet Joseph Mensa Bible no kwafo ne ye Sompa Sempa nipa kwotro and the instant ni ahwehwem na obia ehu babia ewose ogina Sompa Sempa nipa no no so ba pawo sima enkron ewo Sompa 93.1 ye di atwaguo ewo Sompa TV no so enya asem keto akora na krupo twadi apo basa yi adom wakukwa nsu ane nan enkanso na dawuruma ene yenya hodene na katemada bodwie moja edi afurusane na yenya bi ede ebesewo na ye ka kire jawe se aseda enkaneden Timothy Newsum Saprensiemers seek ye the kingdom of God first and all things shall be added unto you. Ya hwewrade ede de tene kane ya kanyina da papa no se ode beka ye ho enya asem ketwa kwa ye ko ede akoyanim dwumadie obati omono asam wanka sa na the nations anka ne watia ne nan achi kakra enoti ene ye bo one top ene ye bo one top omna samwa ene ye bo one top ne ko ede akoyanim na producers awadawroma ene yanya bi ede ebesewu na yetu no sre ene abasa na yesuamu ade kokosachi Fletcher yeboa yenyina kwanta so twemani na so hwa ena ye begina enkwanta bisa Isaac omo aka omo ahwa bomanchire mu na production room ya na adaje ni ho frise ye pebi ede aba bese omanfo na omanfo nsem wa wode abedan ye no grupo twedi apo adawroma etumi anya better results na yeso ye de amawo mu kama na wukọ master control room so a abrante ye fe na asuka we Nigeria ni ne fansa ye Ghana ni say America and okeka ko so betumi Trump so atena so a esewa me sa papa me mpe na asem da okaza ni tinwa asori agina se akokọ asense no me mpe na asem da sa Trump asem anwa no president of America no okasa na ni tinwa na asori agina wo se akokọ asem se adwem bone nko a abrante ye friend osika ewo MC aho sa na King Solomon abrante na bankunkuan wodie no wono so boy adwuma wadawroma na social media applications no Facebook, YouTube and Twitter no yedi atwagu enso ebo so subscribe say afufuro hwebi na wontie bi enso emfamfiri ho na wukọ Sompa TV wo so a abrante ye friend Tony na dawroma na ya na uhu yen ewo Sompa TV ho no safu kantanka simpremo bema na se wutwa no o free Sompa nkran eba betwa no menim so okode a na ne kropo twedi ampomfa no kuduru asonduem waduru so a ye da kropo twedi ampon ase se watumi ede no akọ na wakwa kuduru eno so aya asem foforo koforo bofom pa bema asuketu a meyi pebre na sa ya boji fosuo nintin fosuo ministry bia bonchina na no atwentwen kodi awu atwa me ansa ne yakosa no eyofosu aboaje no a yeko akoyanim yanim ten na yeko na yedi akọ yefa chi akese emfa enkoma arena of love yefa chi akese emfa enkoma omo we are really on top sa na yeden chi akese enso ebema together as one and also ewo swame together as one you kufoforo kra
akosuo ne na pamfo omo etie no de aboboa wo mo together as one eno so yekuo foforo omo de eba yenko chansamfo madamfo nana kwame wo soame wono na ne yire ton banku wo otumfo abro sana se wo soame ruma so nda na opre ye fanti akese enkoma wo mo na se ni ponda form epramu ho baby ye the date no beba na ajamfo nso akwa na kwame na ase ewu anya asam ketwa abroma soku buaman soku yenko chia konfo pani awowo ho na kwame akontapa enso enano kofi yenko chia no dako yede no ebeba wo brayo ko dwumadi so na ono so kwan a wo fa so a sabia nya do tumi kura no wonya ye no baba bichirem na uti na bakosem na edese ewiase wo ho ayaye papa wo ho ayaye papa kansa pia se kampian okiti kriki osi na ntwie onwu ya yengoro ne mpaboa de biada ye ko akoyenim yenim te omra samo bibia bako de ofo bibia bako na de one top ne ebo na se ebo one top na so uni majuma nso a ya unsu broni bibia bako so so ho ye kama no kan de ko ye na de wona hwe mani mate bibia dana kwaso bibia dana kwaso unya kakra to ho kakra de manya bi na me manage ketwa na wo me hono te de ho ndi asa kakra wo ho so no epokura nsu togum so obema bia nwumire ya meje ye mompaye na wo de bi wo ho obi wo ho nyaminti na kwa kudie se nyame achi na sika de so fa ne kwa obi akwa amwo obi kura we okay nyame yanka ni wachi nso a ana shago ye de nti ya do be kan bia ye na kwa kudie ade wo wiase a nipa bia se ohun ne se obi a wo kan papa ma obi age ayo eni wo kura de age eni wo kura beje ya de na meken eni age obi ama biem kura ye nyame ayewi ano ma me sarko ba maneme okay o maneme kakra okay ma me sarko ba bebia obi sister me chia pa na ja ba frie odi ni buru nya ade ama no enu ana mo ne nchen ayo enu ana mo nchen ma hwe ana o ma ntimi ame de command okay enu am command 20 million old currency no 2000 ja ba frie okay na oje no o hwe manim sha no wusu o jindu wa hwe de wuyi nti ye obi ne the terms na de wa de wuyi pa e ka sei ko ajaba ho na mehwe okosika ni via obre o umia do ini so abe no so ase ye de na emebi o nti anu am ko ajaba firi won ne ko obi ahun ye so chechiam so hwe pa one na yire ofosuo yadwumadie atitru hwe ye ni o anokwasem so panimpa na odi animu no nye ni paketo anokwasem nti anu ajaba kansen bi o se se mehwe mo sa na mafika tachaw nti de bia no obi a wonim katachaw de asempeni ponyi na fide firi ho o se ne terms bi ho a na tese utietie ye keka bi ya de bi beje no afe katachaw be ma na se mampa ne to ne bedin sa ne tie nti obi a ho ye yencha vera hyeto vera hyeto maybe na san o kufika sa na wan kasa no hyeto entity ni o ye de bo aduane so na de na utiti enti vera what tibia twitwa je na agum pen tabi o ene dokono no me de no anse matom na matibi na medidi uni fish sika kran ha sao ageni na de ne beko vera hyeto no nam wo mu da but the normal frefa no ne ade mu nkono yeah this year you cried 2026 there wasesem wasesem no ase wa ba beto bibia no normal oto no last year no oto this year ya difference wo okay o menti obi a o ba ko school bi a o ko shop bi na hyeto no na o trofia mo na nye vera mento hyeto se bu a o disu na de cha na hura obi wa kura anwa wo de ye ne nye to the vera there baby obi a wo bura so na bura so na menche togo ya ban keke wa bedu togo nya medu na azegligbo amanfo egupun achi twen togo no anya asem keto togo ya ban keke so nkalu kagoka mama fa komnya wi so
I'm fanche Matifo. I mean, Macunya. Daughter Suna. Sequania wish no. Yaunza Yana at times Omo chin in your maid on my yadio. I told me what you. I'll go from Casa Minu Casa Yan Cambago Granade. Then so Moba. Domo can just a what has yet. So we see Taylor in a Pamatale. Juma. It first Juma Taylor me. Interior. Bibia ye kama toge boy Juma. Amefa kwanya wo susu miamia Kofi ususu wo Germany. Okay. O Germany wo tie German fo tie ye papa Kofi bibi obi amecha papa. Na nura na ye nia ye nua Lumba Nyankopon man baba ko kan ne ba no nti mai mi enura no to akora ne din. Oh, I see. Na me ko gina mo ne amanam. Me ko bi. Na so de mentiman ko ni mo ye ba fie be chacha ho kakra no. Enura so na bibia wase Fanta Krobie wo. Hey! Anfa Krobie man kan wan de pam geni Krobie no. Nti yemfa se dama the godson omunyina ye no omo na enura na chese emu akono enura ye kama. Aponchin ne sebe ensan doko na mehwe ko na so de maduro no ma yese bokokora memfa ma ho de nto chache nti doko na mo ye ti bibia ye kama nti kwaku se memfa nche ma obibia na no sorry na yese kwese waye bibia wi ade achi a wo fa nti de woman kwawu ya kwama ya yenko yanim kukre katejo si kukre asi content odofo ayafutusem na ene yenko no pisa sanse ensem chichiriche minu a ye de kosompa asempeni pa ko sana ai sana yayi sana ye court and ye court de simply pa court Joseph mention beba joda bia picking kan na ya kirase na obi aso afa ne chefa titia odofo na futusem no abapen nanso so no eduru baabi atomfo wo bono ya na hu hia no yie pa se afra se 2025 franco yi afaso bo no bo wa ho 2025 no se ankoyi a efiriwa enuti no protocol and beka cho say you need to understand that sometimes you are the causing agent. You are the problem. Eduru baby a wa na kwotwetwe nsem edeba asam ni fie na so eduru baby a wa na ma asam eba fie ewo agwade anim. You are the problem. Na mekai se FM konfi aduasa ni a mewie SSS ye was a Hubert seminary na school no duru ho a na ma code of conduct na chese nyoma ewumu no eni kwa se obusuo se obusu so dia na efiriwa ena ho so bone fa yemfa nchesa so obusu ase yi wadi ma wo bafie sanse yentumi metete sofo bia emanu meye nyoma bia ense emfra enu tie the code of conduct ne mawa ni amawa vridi na chese emra da school ho no enu na ese udi so pepepe nanso so no ene wo brabo no emra na ho nanso so no you are the problem. Ababa we woni ni san ye no wo se won pe enie nan ompa enie nan no de na ni kwa se ne akotwetwe mpena bia won chen fi se hu a asemasi esanse ne ntamo yesi ababa wa no enye nti no esanse yesi wo kire ne 90 no eye ya no otwempentu atwese kayo enche no de asidi gu obi so enu ti se wo kire ne nan no na so wo de no na ababa yo ba kwakwakwetwe mpena ama ababa wa na bobobo ai bottle so atwense ka wa amanfo so tutu asidi a odofo se ka wo twen ho ma ababa wa no kofa de wo mpema ke boa ababa wa na brabo. You are the problem. Eteduru ba bi na posifo di ababa wa no so atrantwie pena china tumu a eye wo no ama na basa. You are the problem. Odofo duru ba bi na maame enne papa ye wadwene se
Obepe pomasibre bi di amaw. Said ye beya abrabono said dachi bi omuni ho a wani anye wo ya wo abrabom. Sika bay nana awofo enie. Nanso so. Ye ka se ade ni kɔ sukuu no. Ye ka se ade ni kɔ sua adwuma no. Oh. Wantumi amfa na adwena mana wofo. Eduru baabi na papa no ane maame na ho ade kɔ fam wo sika fam. Trimode no so kɔ fam. Eduru baabi agya de da ho mefa. Ena de da ho mefa. Sika sam no kɔfie kɔ fam a wo di bepia bonten. Eduru baabi amanfo nyoma na wo fade ani guase ba o. You are the problem. Una do how no aba. Na ya ka se kɔ sukuu na akɔye. Kosua adwuma na wokɔye a ka daati du banya adwuma aye ama wonsa akɔwa no. Ma me papa me nua ba ma me nua ba me tuufo ena nwumre wo Sompa se mpeni paso. Se ka wan fa wonsa akɔka obi ade a. Rofo ke mpa wo so kromfo. Anu ti fa so bo no bo wan wafiri wa. Obi sugu awurade so. Se papa den na waye mi seyie. Esu abo sugu awurade so nyina ne se ka wo ma na yafunu wo baba ko a. Kana ni beje ho pa. Nanso Nyankopɔn atwi nani adentia. Fa so bo no bo wa ho o maba wa brem bone ho awo ho bone a wudiye. Eno ti se na emma na ubu kompo kohwe wachi o maba wa brem de wo ye ya. Na de so bo na bo wa wo ho. Enyoma nkoyie. Se de enyoma si nkoyie wo abrabom no, da bia ho do nsa so damri fam e do nsa sumwa no, fa so bo no bo wa ho, esan se papa ne de so to no hye wo nsa no. Adwuma wura no de adwuma no hye wo nsa no. Na sikasam na da wa bam no. Na adwuma na wa na ye ntoto ye ma nyoma ekonkan no. Orofo e de be ne si ye. Sika na ese otafre ho no udiye. Ama adwuma no eka de se adwuma wura no kra no ka wo hwere na adwuma. Oyi wadi ene wo sere na wadi o. Eno ti se na nyoma bi nkoyi a. Ewa adwuma na adwuma wura no pam ufiri ho no a fa so bo no bo wa wo hu efiri se na wo maye okay na suku a ma ekoro no na ano odin ene wo mutimi nko biem o efiri se suku fees untumi entua fa so bo no bo wa wo hu. Enyoma pi eno manfo bi aye no owie yase a enne o ka mi hu yanka sanse se wonya sa chance no biemu a enka wonya sa biemu o wan kasa tumi ede ka kira manfo edi din komo se eye mia na maye o eye kasa bi amanfo ta aka pa eye mia memfom so eye mia na meye aye o kamisika ikura ni midwetiri ka mfiri mensa isanse ne namfo sam yode ne ma sam yode tisika ikura wu nyina no ehyifiri wonsa enti usika sam wa ase ne kwofom nyina no fasobo bo waawo ma me papa na nwumre ma asem wa meka nyina ne se Sompa FM enyoma bi wo ho a se yetu ye hofo ne ate ye ho ade afiri ho a se ye boye ho so wa abrabom na ye ya adwene se ye betwe ye ho de afiri namfosem vise na ahie sika e ma asem na ahie sika ensansem na ahie sika orofo me wogidie mapase kropo twedi ampon ebetumi ahye wani munyam a wankasa kora no ebeye onwanwa ene tu dwumadie bia wudie na wohunu se enkoyie emam ewo wabrabom orofo ubetumi ajayo anyasa dabi no obeka mi hu yanka na mi hu yanka no so eni aduru sa akoba mu dia wankasa na ese wo de so wo no emma wo ho sanse wankasa ene wakofa ama wo ho enu ti se wo de so bo no emma wo ho dia
afoforo bi enti afutuo na namontuo bi a wutuo na wa hunu se na wieye no enye papa no wieye no bekwa kwa ye nimguase no orofo twe ho firi ho wate na so twe firi ho a kasa eyemi hu yanka no wonka bi ewo abrabom abrabo bekototen na hyebere sesafo ne awurade a wo yi nipa efiri mfutrum na wodi si ma poma so no ono so bi hyirawo ama so wasebi eye me modofo pa se ya aboaje fosuo nintin fosuo omna samoa Oveda se nyankopon so aya adom na ne ware sebi na yenso ebekan adwen ana yebecha ya adwen ye ne yatifo ne yahwefo nyina na edi dwuman na mi di ye enenso de odi aba no asafo Moonlight Peter se enenso eye pa afutu sem de bia meka se futu sem mi wiase a ke bia ban wote so kura nka wakoto amenem ti no one advisor nti afutu sem de ya na eye megidi ye se wa wo hwe ye wa wo tie yen duru me bia de wo pesa nka wutia ne se ye ba ya na nka nsem eda ho ne da so da bi ese ye chew bibi package na won so tifia na de abo bra because eno ma bi wa hu yanka wanye nanso nya wo a duru me bi pa na be ma kakra wo ho a ye pata wa onti ase o kakra wo ho pa na sika no se be ho dwo na wantwi bia ni ho na ya wote ba bia me kan bibia se de wo fie kura fa telephone frame mo mra ye wa because unsuro unim ni awoka sika wo ho nanso wan hwe wa kura se dan wan hwe bibia wote ufie wura ha wo ha wo ti sika na wunya ye no se ben preduasa ni je ni ma ebroso ma yemfa ncha kase ma sida worship center okay so fu panipa ne na swafofo say so ahomacho de ba first service yeah nti e ka che tiefo ne ahwefo mo a nopa mpaebo no sida ana sia wa be take over o bodwuma nyame ne kasa ye bodwuma pa e bedo bibi ase ya na ye fa kwanya wo so aka cha manfo ya start 2025 asem penipa ye di dwuma nti so wo wadwatonde bi abomoden entra ho ema na nyema fabra ntententene ni hu dwuma ma ho ye mo ho dawuro keka ho nsema ne ye nko ye nim ya o hye sase ma na wodi abai edwuma bi ho no ma ye sha abra na bayi hye no to wan hwe ya obeka hye wunwa bi ana wo maame bi ana wo papa bi ana wo nana bi na ye wo ye nko Ghana no ye ma bayi adi anim kan bayi adi anim kan tisi obi bobra na osusu sa nko yi a na dwini nyina na bebi adwini nyina kokohia se we na eye me nti mekase ya danfo bi wui ekwan ya danfo no fa so wui ne enim se be merwafo ofi wona akuno na sa tam ne esusua ye young boy say yesiso senkente sa de a kasa adwene nke ya anwen ne sa na meka mo bi ate asese edume bi ayen kase baye na bibi ni ho nemum dume bi wan kasa cheke wabra bone hwe enoma ekoso ebeboa daache eno na esese ohu o ya na wo ka trombo asem se wo mpenasem de ntia mpenasem de ye wa wasem ntia wo mpenasem ba kwan bi so no de trombo ye woni krom no se ye mpanifo ye bi sanka me no mienu free Ghana ke ho atoyen e wo kwan bi so ona da so no was it you nice I'm so sorry I said yes unim akoko asense America kro no so enti obi afa na fofora o de kogu America te se Trump yi de wo ye wan hwe a won tie ase bi ko onwa bi wo ha no nenso opani kro yie ekwan bi so kro a wo so asebi akora timi twituo ne wakum nipa just like obi timi free the chrome ne wa bekum obi kro a wo te so asebi utimi nyinza o yire wa no akwo na aba na itua woka entro sam nko a na so ni na wo se da kwan bi so nkamate ase nenso mehwe mu no eno ma bi se bua enti emu sa se wonsu krom umpanifo mo so de na mo ye ade bi obi ye bia ye hwa bibi fa ho ampa se ukoko divoa ya uteni yo ukoko divoa ye frekrata bi kalante
wo your citizen pa say bi kuta nti se kuro no discipline wom nti Ghana ha ne discipline ba bia nti na ma me no me nu a ye citizen ye bre because of ya wotu o se obi ye foreigner oba bedu su mu asem nyame ampata wa ukuro mu ni be support kokwo no na wo ye do ko nti Trump no ama America fo mu fi kuro no pese wo mu ho to wo mu nti se wo su ukuro mu yo oyepani a empanifo am wo so mo hwe nsua bibi se ede ne ye ede aboa timamufo omo firi Ghana ene omo mu firi Ghana ise Ghana ye nyina yepe ye ne timamfo nyina yepe card bia no ekuta yen kire sebe ye Ghana fo okọ card ye ekuta we edimu ade ya yira okokura sisi esan twa another menefo France na ye de amam nti ya Trump de wo ye me kwa besu no oboni kuro ho ban on pese obatu ni kuro mu ajeje mu ye ne ya adwen yaw asama wo de abane no yan kanche nipa da sani bia se dumre bia wa hwe wa braba wo bo wa expenses a wo spend e bebo Sompa FM abrabo na wo bo na bebo obi amanifia ye basa be ma bia manifia ye basa enye baye bia o maka cho se ne Ghana na setra na yete no yete ne nyansa enti ne Nyankopon de box ma obi a se adwen na wo tirim no fa dwen ya wotu sabe mpredwasa sabe kasebi wona apoma hwe so se ya wodo na ba gotia so obeye frim bo hu kwa abefa so obi anya accident na wanya no ubehwem na driver na careless because how you careful so and so san nipa ho obi ye friend na bobo ya wo so on the one lie so ti de bi obedi mfimfin na wo sa manfo ka wa wasem pragia obi tifie na numu asem a wo ka no anu akoda ne yo na bi ama no nti ama sebo akoka asem bi a ede na ko gina baabi asem pe nipa na pe ne ho asem edon so na brabo no obi akonya mane ade bi a wo edwadie bi a wo die onu asusu se sa dwadie we die chepu me ko ne ye cheme die me dwatre nya ase amba onim ase nti we ye de bo Nyankopon so bo ana ye de bo obi abro bi otifie se baye edrume bi a wanka sa check wa brabo asem wem se ye di kan na ya na edrume bi a ye proper amount for request na amount for request aka se we eye me de a year 2025 maybe I said 2020 year 2026 no 25 no nipa bi kan o masampa o se trip we de me fa no mani agro but so on fa no mani agro a check it with life na wo born in year 2025 no na wo dia be year 2026 no aye sa na wo de ba ene wo boa so otimu anu no SS osna obi se afa no best and new life ampa oba na woni nete no oboa wo kwan bi so ana sebe mpraduasa o si wo fom obo wo ka obre wase ebaboa be ma na wo befa ne bata ho no wo boa wo e wo kwan bi so eso ne de na ehu obi se one de sebe wo tra ho na bi adache patedu me bi a wodache no wo yo bi a intelligent ya wo hu se nipa so mese be mo bo na bebo ame wo se wei o bremase ba nipa yen se sa ti du me bi a de ye ka che nipa da sane bi a wutie bi a se wan ka se wudwedie na wudie no eye wo mu se wan fa bi anto so a wo so prophet na prophet no me wo sese hwa eboa wudwedie na bebo a sa na ye ka no sa na ukofa no etesa ana wo de nda abro so dodo ebehye o ya du mebi aka ma ni nipa kasa o enti wo ya de bia be very careful du mebi ana ato ni nyina ato atwen ni aka cho se nipa so mesi eye de na ye sei na ye de akɔhye wo bi dabi ye mu se nipa na brabo a wo bo na ye hwanya eye ono a ana enye ono a etitu ya du mebi na da sorry pa na so kai no ma bi a wa ya atwam a na wabusa ho sa na me ko ya de na me yesa sa sika na me use na rough me de toto wa kene no ma bi wan ka anye difficult o ma me ya kana sa o but obi wo a wo se ene wanya obedi because o chan obenya
ba bia sika na wo benya na efiri ba no ka hu se ho no nipa no obetena wo da wo sister na wo papa na wo maame wo aburochire no se sika na wo de bro no ebetena ho da because de bia me ka se wo nti ya na ko fie bi mu a nipa na so prefie no wawu amafie wagija nti do de support wo no eye wankasa wo because onim se wudi ne manesa wo bi se oni sika ade ache so to onya sika na ese ni nyina asa eye wa brabo ti de pese e kache nipa da sane bi a wutie yen wa brabo bi a wo bo bia wo wiase bia no edumre bi afa wula to hu se yes enye numbers na aba no year 2024 year 2025 ye be kan sa but one kasa life was expenses no a good man abo ya obi betuma tra baabi awi bi abe one crate ye beto ma 90 Sompa FM no agene nam ye beto ma 90 but when man think say madam fie woto nsan mami ntwi ni nyina baabi yawo ebi ansan oto mami den ka metima no me de nanso je say baby am hwe me age ni baby am me ko no enkrai wo fie enkrai bi a large bay ni water bay kura de bi am ntimi ntwa enti bi a ka bi kire wadamfo no no me nwe wo wadwen ne sa ne tede amate so no mienu bi na ho de aka ne sika me mfa ma na fato ho ne fa ye bibi enne obi odinadamfo achi ye nam se ye beto ama ne nti obahwi ni nyina funfram obafia ne na bebe ne yere ne maso mesrawo se ye si ye take ye nye numbers year 2026 ne ya kanesa eye wankasa wo life sesen no mabia emwa wo kwan udwadie na wudie no de wo ye boa wo eye ne kredie na wudie anasa obi adi dwanya prophet de na wo prophet na ye papa ente sa kama wo eno ne ye hu bie ena wo don sa tre obi se nipa so masipa na wo sika nipa so masipa ka pa na odeme no namfom busa eye den ena watwe fun anasa watwe yesi won so ye wo ye wo faasifo yi na no enkrofo bi o mo kwache yi cheche wo ko hon ma ye so o mo na asisi nsuo no ma che agburo ene nkate no musi machine hu sa cheche wo mo de ja manfo sika ndo obenya wo ka no bedam na last minute ejoso young guy no wasi form na nse gunti adanya meta mo aso meta mo aso eda midie emma me fa wo mo ka me dem emrada ho but one na munim last minute no hu say say me refi say meta mo ya so because me beko nse daneti wo ya ho hwenye ye besre de nyame de adomo ne de wankasa wa branya no fa sabinyansa to year 2026 ne ko wanim na sabin kakra ye better than say wo don sabonkum ni fa nyina bedidi wo wiase na brabo na ye bone yawo so bedi no ma be chi se wo di wa danfo ana wo ni obi wo competition a hwa no ma bi enya wadwe so no obi abenya competition wanka so brabo no bone kwantene ne so ni enko yanim na ya ye mo ye na Ghana ye bre nipa bi bra wo bre nya be ye bia na ye ne sa eye wanka sa wo life so brabo ne ko ni ye na me gidi ye se year 2026 mistake aye no year 2025 no se wanye ne sa na nsa mbe ya obeko anim ama wato okay eno ti no understand that sometimes you are the problem wow wanu akofa ba wo wanu akotwe ba wo orofo asem penipa wo nipa ne pene ho asem eno ti wanu akotwe ba ye dia futu sem aye kan se hunu kwampa obefa watwe ho ade afiri sa anwoma ekotwe ohweni ade brewa brabo 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 na yenko emfa enko yenim 0355404528 na yenko emfa enko yenim hello Kevin ye Pastor yentie o okay section 25 on 26 year oko anko ya ma wa fa so bo no ba wa ho obi be bi samsa de ntia ebi ewu diga Adam esa atsam ko ma ka se makano ase udiga wa de no wo ba ko pe uso gba to wa we choma tari choma butobi tintin ke choma buto amu choma buto ile bibi o yasi bi a so utobi o yasi
Opa Salibama, no vampire to the set, Ambuama Muska. Uko close was in the fear before 1 hour. I know 1 hour, I didn't know. And the one who didn't want to pronounce it, who's a very tomorrow, very tomorrow, very tomorrow. I know every two sick, and 2 minutes to Suzuka. Utu Suzuka Kaklana, at least I don't know Skakakla on 2026, and no man 2025 and 9. So I found 2026. I'm a 2026, you should not use money unnecessary. Damas. No, okay, and you shouldn't use money haphazardly. And you see cap basa na Kevin Walkano. And until order for Uncle Yenegi Tradisia, Faso Bonobo wow. Hello. Hello. Hello, good evening. My girl, so mammy, baby, I'm free with you. Walk. Hello. You best say, simple. Hello. Sompa FM. Hello. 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 DNS your phone. Azuka me hadi my wise here. Hello. Hello. Good evening. My Joso Katachi, baby, I'm free with you. Of course, we're going to Sompa German of this week. Penny pa yentio. Of course, my memo on the more Asamoabaso. In fact, no topic here, Mudia to 2026. The normal Boko 2 years, it's our bravo. In fact, I know could through do. It's the 2024 Oheneni Adazoa. I'm going to don't trust an office here. Not Miss Swenny, you could be a nice and friendly. Just I never see a month and we massive can be Kakra. And not open my baby, but much so as a Wusi can Kakra. They said, yeah, I dare chat, yes, almost someone. For you now, if in so take. This is about one because 3 years now around the same. Mamensia, I got minister here a little Pukone, I let the Mamma Fura, when she's like, oh. No, okay, hello. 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 Baby, I'm free. Hello. Oh. Hello. What do you mean? Hello. I'm the traffic. Yentie we penny. What do you mean? I'm a talk apa. Aha, now Madam was surprised to bring him foot to a mother by 2026. You share with that. Now the Kamuya, the Kras and Kamuya and Kratakra, Muya Buku Krama, Poton Crack, a month for Tonan Kamuku Matamaka, Yapa. You couldn't find young Krata. We have to say the state and questioning. The Bunian Kapank and the Pankadi. The Muya Buku Krama, Poton Crack, the Fishan Kabapa, and the Market. No key. Hello. Penny, baby, I'm free. Mechanical. And so bad board day. What you make between Yet you. Yo, the man that could be here, Madu. And the man Sompa FM. Julia Yumpana. Them showing me now with them over. I think you are not them too. I didn't try to do well. I bet you anything more about the Yama. Where you man with ya? When you open the Porafa, I bet you was other than me. You obey it now, that's saying about.
Kagere na bi to ya. Adwaya. Papa, we many. If we visit down, Pomba ya ngeri ya ko tanje ba. Ele confirm ko ye. Ko ba ko ye. Wo try no no me take ba ko. Wo try wo di say. What do I say? What do I want to make school and go to school? No me get out to Africa. What I make up in your head? Okay, Papa. Oh my God, share that for you. Change now for America. Now America for Ghana. Yeah, now you end ma. You better say America, Papa. Papa, on there, no one ever. We are going to do it. Hello. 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 Yeah, hello. Baby, I'm free with you. So TV no wadawo ma so TV no ni ko. Sompa FM. Yet you. Hello. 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 O free. That's what you are. Want to make us ano? Mane so kakra yiti o. Hello. Hello. Baby, I'm free with the bemena. I'm free circle. Yenti o. I just from Eric. No okay. It's no also. In case Uber cover be an obi to quaya. Obusia foot to meet you see up mamma no papa. It meet you see on them. It's too full. And son of a our bag. And this social media and design your money in a new hope. In Chama, a yenny yet. And then the Amicase. Abrabona airborne. A toda and cry our woman. On the map, my care script to say, Makia school for scripture. Your score, mono. This is over. If no one can I'm sure, but I'm more bravo. You now, Bonabasa, now I'm sure, but now it's not Takrano Frena. If you because I'm very good school, not make it on a bag, and I'm a copy admission. I'm a Saharana. So I'm marking the script here, and I'm saying my born in tea. So I'm best call me 10/10. But of Fremen, if you know, when you be a 0 over. Now, first, after now, your mouth over 10 of you. Your mouth 10, no. Oh, friend, I would think I bought my boss. I remember fire. The same John, my cocoa man, because of a signal power, one in a tonight. You can make it and man. The hand and my babba, born from my mouth, or battle. Oh, friend, I will feel, you know, or have you know, no view, and that's another system I call it. And this is a very nice old Jano. A yellow beba, who you know beba. And that's only minimum. In you hope you. And she's one more than you know, the son of Master. Now, want to make your responsibility, sir. You face the consequences. That's a good or bad, Madam Master. No, okay. Hello. Baby, I'm free with the last caller. But I would even My Joso. after the 6 months. No, okay. You didn't book your program. I'm here to talk to you. Yet you. Hello. Yet you, pa. But your program come up. I'm afraid you take a year and I think 25 to 26 years. You bought my bus of my then I better be certain. Sympathy now we have to our program the Thursday. And we're 10 o'clock. No, yeah, or don't want some no. You best add your back if you mean me a children. When did you home, Power? When did you home? I manage a program, but the TV saying, even if I'm here and I can make the 2 of you. I know not near friend or those of me, and I know. Hello. Hello. Our program to but you I will do so me. I will do so me. Yeah, deba. When did you home? Was your frozen?
Pokia, me kaseti manso. Ah, do see pokia odoso me mu besa ba wate. Obia obabi oti na de fa o. Enya sanketwa. Ye fa last call na ye nkoye nim. Na asem twetwetwe mi nu ofie ha. Ba ibo nyina ba mu a. Mete ye se maame ne se obia ni wa wo ba yi. Obia so mo udin. Ya asem na aba. Okay, ye fo frɛ no enyina emfansi a. Asem twetwetwe mienu na gu ya apro so ene so passe penipa kwotro. Prophet Joseph Mensa Bible no kwafo eno na ye de hwehwe mu a sesi apaw na enyukura adadi na ye ko de akoya nim odofo adwumako bia dawroma ene free juada ko sini fiada so mote yenka ebo so passe penipa dwumadie wo so pa TV no so no ya asem o ya asem kase pa ne wo afidie so ya asem a wodwene ho a wotumi ente ase wo maame awu ne maame nwia wa bi obekọ bia da maame anim na yiyi na Bible no kwafo ebehwehwem se eye maame no bi na yi nanim ebeso ogu nanim ase ana se eye ono a na ne nwia ni ho kokoba tan da bia meka se ne maame ni ho a kokoba tan oni wa ne mma no akroma na ya ne di omosu akwowe ya na aweho na asefem lumba nwum we die manti ase da eja bi we biti ase mempesa anyu metekwa na mebukura yefu bi we biti he fase na ka baye wa kasa onwia basei se yampa ya asem foforo ye kwa computer so dwadie emna sisia Sompa FM. Me pese me di hini awo me fie nti eya na nyoma me di sese me fie di se metals me god uses na me shower set no me popom ani di ebe tedi ama me enunti na metals de ni nyina me tofu Frank Enterprise tas no size be na ope 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish on polish and rustic over you need Frank Enterprise now love tas no 30 by 60 25 by 40 and so many you ho wash you floor no so 30 by 30 size ni na desire who do be our pen over maybe ho na bag of uses na who do so there the big water closet who do be over maybe ho kitchen sinks and the taps who do over maybe ho washroom basin and the cabinet any Turkish doors papa Orukoto ofie na no a comforting mu ko ya so no Frank Enterprise na obeya bi so ni so mo Frank Enterprise to from market magazine room and some of you the North Filling Station no abrosan na mu a ho na Frank Enterprise so na me dey asem da kura me say so wo buru is bono any ahafo e kwa kopem no for baby a se o pe tas papa ni na wo bo so bi etu akoton a en to wani ko baby a so be let Frank Enterprise ye go mo ni popom ene bia no bo eda fam for number is here na ti asenda attend the maka kire wi number is 0245 283458 and now say 0205 987868 now question we say you can Frank Enterprise tas papa dos papa any produce is papa headquarters number 1 every ya ma hwafo ani atiafo nyina akwa babiem eba dia santema giatum ye obi ka kira santema obi kira santema na anwumere enya asaketwa e odwumadie we so na asem enne eda ya proso no asem na no odren anu oden papa enya asem ketwa ma me akwa aba manu akasa den empomte sen producers mo hwe na mo magye ne ba no producers mo hwe na mo nya akoda ne fise ko no kora mo ano enkwanta ji akoda ne bobo so fa ne bobo so ye de ya kokofu ni ba no wa na abegege no kokofu ni ba no ye fe no bi mpe wo kokofu ma menchia no kwanta busa honam kani pa no enche wa ka chem se be kwa akoye ne ho ade nti wo kokofu ko also was di na bono ko no onu ane kan ye kwaku e die me twantro ko say obobo ane ho obobo ane ho onyantuma be Sompa FM ototonyo ma bi ka ho kwanta bisa no won ye timi di na duane firi kokofu eba basket tenten yede lazy akata so ko an wale be mananga ide o wonu be bia
Sir. Tenka one. To o support so on wale. O so wale. Okay yo. Some of the ban what fan chire. That me do the achire me. Okay. Koko. That's one oba ne da wa ese o shibidi. No, why say tum? Why say saleni? Okay. Mon kafra. Omo ya no bidi na ya mo mai tum. Tum. Okay. Ti kwata bisa na nkasa no nimdwom. Cause me okwa me mane no. Na therefore so de ne boa. Therefore de boa. Hey. Ye obema bu ani kwasa nko ye oba ho ade bi amane e won hunti me pese me bu bi ade because haye kwa ho sanu bema na sanu ate kafra ne da sani dia tu nyina echi asan start so totonto makwa ye oba ho ade ye tu kwaku ahu obi abroki heart ache no na ne menu abayire na wo say bayire na nkoda ne no ano eye ne yire na wagya no bayire na nkoda ne no ntu okoto ne bayire beguma no ahye ne nso wo hu bi pen o bet mas broker de no me de ba de broker de mani pa wo boda mo du me bia na wani so atew ntu o bet ma ye bet ma na sense no bayire ai say vin no betwa ato bayire ne so a ache so mbeso obi di oba ne bayire ni na de sa kwese tetene yeta o yeta esa o show de enso okay ne nsuo no a odi gu no de ya zemo kwa kumeka bi abrokiat na yedam o enye ha dwen na abrokiat no so dan so e be chew so sata na oba no beja na uniska so uniska no ba asema mo so ko chesi wo sere wabre o e wonder so no ni mem no wabre koko se chine kachi obi wo form se na wuni mem tini pa ko situation bi ma enzango wale bi cause okay en krabia asembi en krabia mun sem so die we ho hwe do ba bi enye yi ama for so the basket be fia kwanta bi so di bi o and so one day weekends mo gene dey and e te o je obi di bi kwanta bi so mi hu se dey aduane ma ne card na kada ko e be poison no ma me akwa ba baba pa bibi aboko de ye fra wo sei bibi ntudu dis ye ufri hin na baaye eno so bibi nti wakosam ne se ade beda so mpasse mpeni pase ye ne betumi aboa wo me pa cha makosam ne se me ma me afi na nyinua aye fe na fie bibi ye fe ne sei ma me afie bibi awale me wo hunhun ye da na hunsu aware hunhun ye de ye mpa ye ho asem o me pa cha ni ntina me dia base mo hwehwemu wa ha enti se me boa ne se ntro na me twa to me so a mo hwehwemu ne be kire ye da na hunsu ya waware hunhun me pa cha o me ko ba bi ne hen wakwa me pa cha o na me yale oto yale ma me ama na me ntini ensole krampo enko empia bonten just wabubu na me da ho na me ntini nsole enti me ko hospital by me ko hospital by no na me nyo obi ama ne kotokoko mame fa enum aduru no ti me yenga kranka kana na me nam afichire na me ko akoto koko abanum maduru no ti me ko na me hia mame bi mame ne so akompese ofa no etu owen no o mame de wo ha wo eye mame na uhia no abra ukotokoko no akomo ya afa no wona se o mame de wo ha wo no okay na wona ma ho pa no ye usei eno ka che me se o de enkahwe me enye o de enkahwe nti anopa bla na me nkyira so no so nim so fu bondo ya ade pa na wono akwamo fa no onde wantimi amoa wo kyerɛ wo sofo me gidi se on de obetimi aboa na me smart nti anopa ena me sole anopa pa na me sole ye ena me call no me call ye o se me ma me na beti ne won se enye na busuani ne me etu antwi ne hu firi oba ne fie na beti ne won ana huhum mu oba ne fie ne suo ena beti ne won se wantwi ne hu firi me ho enye na busuani ne me wa abra ma me ne kan se ma kyerɛ na wonni ho na won teta ba bia mpacho da bi ena okọ ma me ne fie wo kɔ ka kyerɛ ne se ontwo ne ho efiri me ho enye na busuani ne me
enti maame no ka se on timi hwe e ma me ngu ena o kire me sofo no ena me call sofo no me call ye sofo ni ka kire me e wo kuro na ofiri so na mpa cho da bi kuro na me free so na mfa se fon ase ena me call so o kire me sofo ma me call ye ti ko na sofo ni ka kire me se o maame no on na wale wo hunhu na ebiase nsem so edoso meka ye ka bema na wade na asem bi atumi akoso twokotwoko na oba so tumi wade oba wo hunhu musa eya asem wo wiase e ba ye o ma me mienti o nto ko sofo no de na si ye sofo ni bo ndin be da sere de se o maame afie dubi on na wale wo hunhu mankasa entino me so me kompa ibo bia saa na omuka kire me enti mase me ba na me oba pani o nya 11 years mase ne friend ka chem se mami du fie me ba ntna onye ne tna wale na egu ye ne tokwa na ekoso ni nyina enye wo na o maame no ene egu awale no obi foforo wa ni so na e ka sire uzi mbachan one egu awale no enti no me sendu ska na da kompa ibo na mesima me kura me ko ba bia saa no mu ka kire edinu ana yebo edina na omubo na wayi nanim ade adura manim enti esi ametia sei obi o wani bia ehumi a enya manim na medetia onu nanim na medetia sei enu ntia na mso ama minu emu nyina pumi samye beifo unyanam so ye beifo ana chese wayi onu nanim de adurawo adrame eno di samone edi shame it is onyanam so da ye kra no a eye woa eno mu mami nyamu o ma me wo sei mpacho ma me wo mensa na me ka echiri ti mienu ni nyina se wo beifo de mi di na echi be ma mi di na echi ma re wo sem ba akokra nse be ma mi di na echi me ne ma me kra ne koye kokko ni wenchi na mama yale na me de bae mama me be wuye na minia no am di na chi no na ye be ma na ka se ona onua na ye friend say on de obetumi aboni din e friend chief na me ka se ona ye nyina ka se ona ye be me nti onko ye kokko na one eforu ane cha na de obenya no no abla kakla ono onua ba akọ no mba chan enti menye no na miniska me ho kire me paye na me ko minia ne nchen se Mr. Minister, me watch him to a me. You are shame, and me anim a pamum and I do come leno. A horse so obvious to die when you and a cry into a newest one room and our boy a one was one room and our boy delicate to be one chain. Or so my one now, or so my men now, sans a war bayful. But and I don't come leno into a jolly hall and I made them in Toma. Na me di se kwana no na me dey da on ti ade chie na me froka na me baaye wa ma bibia wa ma ba bia na we nkonko da efia na me tim e wo ye kromu ho efia wura no me ni fia anetie me ne nti bone baaye mi dwale anopa ekọ adwuma enti obi di ne ba ekọ obi di ne ba kwati kube ewo na metu to ne ba kwati kube no na mi asem no krampa na oni efiru ne sister bi kana mi ni ho na mi ni asem na se kra enso efiru ne to me so say me na makoka chi sister ne say wo di ne ba kwati kube na omuti fie ho na omu di na tem enso mi fleduma baaye mi fleduma baaye efiru ne tu prum so ma mi nwura fie ho emeno nso me kwada abontene ma ade chin ya me ba fie no still na watum se o ma mi nwura dem ho na me fle komatifo baaye na me yi mi niema no me prepare da ya me anya bi ntine baba akọ ye fe ne ba man onu de metene so na masole onu de onyi me tokone enti onu na me koka chen se bla me pa achew asem se ni se na esi mi su mi nim ho hwe sa tam na wukunu na jao da oja me be ma no sukra ma anya ne hwe se wa wo sei mienu na wo mienu be ma no hwe wo mo na wa ba ko mba penyin no e ba penyin jona na ka Sompa FM mi fa ni mle no
na onhwe no na minya pa bia betimi akwa akodi nti panyin ne de ne koma mase no nti wonu de o mase no nti kitwa yi na o menche oba pa uhunu se sunsun bi no beda no na wadi mfie sei ti pa cho na no be 17 years they say wadi sei acho se me 32 aya semo sata ma wo ma meti ase no nyina na sunsun ne no beda ba cho sata ma meti ase no na mi hu ni sa me ma me free mu no ana mi hu se sa de no meta kana fidie we su se akukọ baatan no se wo free mu a akroma di ne ma asu akọwe bia ka ma meti ase ne mpa ebo bia oboma wo no na ma sunsun boni bia entumi ema wo ho ma me ka fra wate eti se sunsun na e wo beda ya wo hu no sei e pa cho me so da ya me se meti we sei e bo no nsia na me yam hyehyeme efri se me koda me so da ya se me ni anti a betima so da ya ma ade ache enso so me nam me hu obi e be fokra me hu she me ne se wo se sunsun bi no beda ye bo ma me nwie ne di sunsun no ba no beda wo se na hu no ba cho me so da ye no na oni ma ba beda ba Sompa FM ma ba beda wo na ho afọ acha ha sa kra jaw yale eti so far no dia yare no di jawo acha yale odi jam se ya na asi etinisu ya kan den obia tina ensu ogu susum no beda esa akro ntimi nko nipam na ekoba ne sa na ukunu no beda so ba cho na enam sa ntino mpe ememasem ntimi yes I wani begu ase di pa edi hwe me ho ntino sa me yale kura eya se ntimi sole ele kopa adwuma ya na wo mpe memasem ade ntina mpe memasem ba cho se obekwa akofa be ma no obeshi be ma ni sika obeshi be ma ni adwuma kura obeshi ni nsem sika nyina dodi todianye di krampo no onye di no da todianye di enu ntin sa no me nkonkofa timi a me di pa na me di hwe me ho na ekoba ne sa wo na mo a be ma no ehu wom ebitimi ka so pew be ba cho first pa no na me ma hu mi a no mtimi ka so mo pem ba o ni nim edura manim ne de ohu mi ahu se ablewa enam asemo mo presu bi manenom me kra me hura ho papa sansa baba wo yo tiwe ke yi nani ma kire wa tuntum to bom ne ho feye papa ne nso so wo mo ani ni hunu a aberwa o eno mo ni ani kura wo ye mema wo ye ma se ko me ware no wo de wo so hunu a wo hunu se wo ya aberwa ya asemo orofo yen ko 21st kine community atika expert no si e ko 21st kine ke se he ye ko tu si atika yade no ase a eso osisi e fa osiribo na akokom na akosi una ase ni ntim yade ye papa 21st kine ke kuto ene tumi tu yade yase wo de bibidro so ene di tu koku yade yase orofo yade bibire biada se ye koko se ye hwanhwan yewu yemfa enkoda 21st kene kwate obetu ase na wodi amawo abibidro so na 21st kene wodi tu yade ase orofo nan wada ye besiri ko Europe bese ko South Africa siatika no etu ase ne yade bia ye ko ma amanfo ho esan wo mo efri yade mu metaka kiro sa ma me ne wanse yade nipa benya so a na yade kro ya 21st kene betu yade na se no de amawo laboratory ne scan ni fidi ahudo pi massage no so ye adwuma enya asem ketwa Dr. Hansen mo okoto wo mo adwuma mo bono e 21st kene kumase no enya asem ketwa kora wodofo free branches na wo Ghana member kumase ahwa overseas yu adabraka ha wode Sompa TV Sompa FM no na wo abrosa kromu yekwai ne ekotu yade ase wo 21st kene ka bibidro so e no ditu yade ase wo boase cancer quarters call chance bo hu e wo enkran sunwane kranza
Sata Chima, about 21st clinic was there, or boy Jumbo Papa, Esaya dear, and my mom for Esa Womo, a free Yadim, a 21st clinic, and I may come for Namadi amount 0540-311-311. 0540-311-311. What of one of VG Studios, the man can't was a Brano VG Studios in a ho, and I say, Oko Chasini, and I say, Ghanaian film, no, and I person shoot to be a no VG Studios to bet me a boa. Upon 20 Abedi 20 a year, and I watch the DNA in a da, no VG Studios or more, and a bet to me, I'm a video, any effect, and I say, Kaidum photo, and a picture, or bet you travel for pa, now also what to me, Edia Koyan Kaidum, na dachi an come be no way actually engineer kapo. Or for no VG Studios, and cameras will use you no, and what dinner, and one namo. And none was until him I call a cray. Said the Norwegian Studios, so see boy, moment, and you see which one we yam or anything. Crojen, come on, Norwegian Studios on no. Oh, one cry you, Malama Bassing. First go Croco Street in this opewa, and I'll be who Norwegian Studios 0574-715-778, 0574-715-778, and Norwegian Studios, and I may come for Namedia Mount. I ask some Casio, we ask you. No be crabacas if you ask a cry about by yet day. O mamie wo wa ka betumi abu akoda ne hwe so hwe ne tebe a odi akoda yi wura mu oba panti se pa de oye wa anwe se bema kura ompese obefa bi sanse enimguase be ka bema no ana se eduru ba bi ensuo na gu ntina ompese obefa bema ana se wahu mema mobo se omsika be so madwuma be se ntina ompese obekọ bema ho okokofa obashin nsem sika nyina obeto de ne de krampo onya bi nyankasa na mi kuteska me bag no to amudi hwema ska na dem na bro trend emile oh mi diska nyina chi ama me proto me kwaji nyina ma ton proto no oh enso still na mi ahoto se sia mi tie mi ti se dini gumi timo ewia busi ya na mi oh nani wo sun nya reho Sompa FM yasem ma me kwa koma to ye muate we ye sompa sempenipa ho beto wate badwu afiri o stamfo abonsam seyim sanse sa spiritual marriage no ehu papa kokosachi ena ne dia asem na chi yenhwe se odi nkomo bi fa ho na ko ekosi sei sanse medical ka chere tiefo nyina owiase afa na nyina se sompa sempenipa no ye nche ya so ntia asem ye sufa wa udin no honam be bom ye bebusawo metese ye se ma me na bebi so de me kokot ya body ma me beye ye betena ye mo obi abaye ya omonto ombo ase sante hene na kan ye etu to ba akopɛ wodi egira mpo ano ho a tei na ke ekɔ din kokosa kwaba obo mejewo so bibi aboko nyankopon adom ene so ho ayefe nyame gusu shi oye show ya na obi frame say this time so onware ya ka me bi so oba na ba we oba mesire ni pakoro o se onware ya mesire ni pakoro man asem ni fie ka chen se me pese me sa ko me dadam ko yesofo me pema asem bi ni asem me kan because ene kra nkom bia wo hye me no abem ena minim se afi we kore kiti bia na ebone be ya me gusu jai 2026 me fa bibia nko wurem baby am humatiko obi hwe me yana ne wa unika condition asem wa unika condition e bo wachiri wona asem anti ka chen sa ayemma okay ni pa cross ayemma ai minu aba reta oposo se wa ayemma ai kame kran kame mpene ai mama baby a obi amechia wo yenkoso mama me kama mama mpon ano bepa dabi okay asim peni papa nyina hwe man komani so abonani akire me aso bibia so ni ho da bibia ni ho TV so nkombo we ye very court ho abobu yenko ye ni ndi udi agira hwe a obenya broken heart broken heart enso ano odi ho na me biso omono no de onte hwe wono kwabra ne timinya broken heart ya okoto ne club bi enu asenso ya good aso ono so ada mamba ko kan ho na oti ho bono nyom na unu say baby betie na ba na ponse kraje so de ko ya pon aya sebo unu say baby broken heart che mam kwada hospital bi
na still no hospital am koda nyina mba no still again dey nyina anza amfa wo the baza mo yeso matu case obi anto he obi anfio yo oboso ami ba cha so nkonfama eye osei ai on na ye meka e wa safitam e na boga won na yire mama omu free Canada na ba ye nyame adom ai omu se bia be 24 fo de omu be tu afri eye Ghana na omu akodu eye Canada abrochimemo ti bia mama won boga mu obi an wo South Africa aha bia mo bia me de nchia so nko e de ma won sanso biem na bedi de woni masa amoa mo wo eye Cindy's mo so me de nchia so nko amamo ovoso ansa me de yense no ba na me fa ye number no ntudwa ti bia na obi wo problem bia your number no is 0244 80 14 26 0244 80 14 26 0509 43 hey sorry 84 0509 43 84 production line eno na asebia wo ba bia mesro wo de fabra no nsia ne yete hanom wo akiri kra men ha wo de bra wo ba mpanimfo ma ye ba bia wantimi ankokora na ebe ma onya ba bia dai ada wo nsem bia ha wo bia no fabra na ha na wo de asem bedan ya obenya results wa ope ovoso ye nua ba idi na asem ne ba ye no asere edi da bia ta aka no ye nchen ya so entie ba akofo asem nti wo de asem ne ba edi kan fa tetefon ni afre nipa no bebo ne ko edi no ne ye nua ba yi ba ye na me frɛ maame no maame a ye nua ba ne bo ni din no me frɛ no na me frɛ no na oje so anam so obi kasa free Sompa TV Sompa FM ɛna ɔse ade ba asem ne wo ho anam so ye ofidue mu ha ɛna oba ɛba abɛka sɛ sisi e wayi wanim adura nanim a baabi a wote ɛne baabi a ofire no nyame ne kure ni amanfo obo ne bayi ontimi nna nti maame wadawro ma asem na ye nua ba no bɛka ye no nokure ofo wa ma nokure nsi honhom mu asem kase pa na ne ye kan yo hwe no wanka nkoza asem ankyerɛ me maame no me na me ka kyerɛ ɛde asa na abeso ka kyerɛ me no ɛde asa na bɛka na sɛ maame nya abotre minya de ba asem bɛhe na mo wo kyem baabi a wanadua me foro ka aba na so maame nya abotre ɛne ofo so maame no anya senkum amfa ho ankyɛm wo twa me papa na ne na ɛkɔ so a won tia sɛ adwuma we de ye mfa ho ne atemnidie ye nokure trodo na ya ne ye hwehwɛ ɛna nya obi anim guase enti ne yɛdai ye wɔ ha tie di nkomo na me hu so odan phone ne ma ne baba ɛna ne baba no ɛgye phone no ɔno wɔ baba wɔ hɔ baba wɔ hɔ ti ne baba no gye phone no na de wo mu sɛ ye nua ba yi ɔno kyerem sɛ ɔkɔ ɛyɛ fidi foforo bi so ɛkɔkɔ di nkomo na nkomo na ɔno bɛka sɛ sɛ fidi foforo no ebiem ɛna asade aba ɛna so ma me fidi foforo no ɔde kɔɔ so no ɔhɔ no de ɛyɛ nim ɛhɔ asɛm sɛ Sompa ɛne edi adwuma nti sɛ ɔkɔ fidi foforo so na mkɔdi nkomo a ɛsono hɔ ɛna sono ha nti wɔn manya abotena mi nkyekye no wɔ se da tie nua ba ne di nkomo no na sɛ ɔno so busa some question ɛna me yɛ sɛ sante de a asɛm no yɛn ha no so obi di asɛm ba yɛ pɛsɛ kɔ no wɔ ha bi na kɔ ha na sɛ kɛnɛ kora no nkɔ no te ha na yɛ nua ba asɛm na ɔka no san sɛ ɛnɛ yɛ Sompa asɛm pe nipa court prophet Joseph Mensa obey nhwemu nti sɛ ɔba no ɔbɛka ne de na papa no hwehwemu nyewu sɛ asɛm ɔka no yɛ nua ba no ntro bia wɔ mu a ne yɛhunu sɛ ntro so ni mu a ne yɛhunu kwa ɛfa so ɔse ha ne de nyame ɔmma ne ɛma kyena eti ekyɛ mi ɔhɔnom ana ɔsan frɛ mbiem ɔse nyame adom a yɛntɛ ne baabi yɛwɔ na mkyɛ ne baabi yɛwɔ ɛna ɔse nyame adom a ɔkyena ɔbɛba no fo wei na yɛdi dwuma de ne wie ya me kɔɔ na de kyɛn anɔpa bɛ no nsia mi ɔhɔnom ana ma me ne ba bɛɛma wɔse ɔyɛ panyini ɛwɔ ɛyɛ nkran MPP mu ɔyɛ panyin pa enti anya dɛ enti ɛwom na sawu na wɔso yɛ MPP panyini enti ɛfa PP ne nya dɛ agofo mi de minim de ɔbɛso yɛ dɛ asɛm sa na me panu ofo yɛntimi ma politician bi afɛ debi no masa ba bɛ hunu obi a debi to yɛ PP ne ntimi nya dɛ enti anya dɛ de tintin tietiem na so ofo so ɛsan sɛ bere ne nti me ne papa ne bɔ ya na wo cheche se man fa politics me cross omo na sa na ɔka kyerɛ me de ɔka kyerɛ na me ka kyerɛ omi ntimi ntwa ntro etu so o yɛ MPP pani tie nya ne dɛ na nya bi ne ɛwɔ ha ne obi bɛka kyerɛ sɛ wɔ yɛ MC wɔ hehe na ɔde ne sabo obi glass ɔbɛka no ha de ɔka na meka etie fa ne nso I don't know sɛ mentam ne nso sɛ mentam ne nwura manum I don't know menim ya na ɔmka sɛ ɔmbɛ hunu hwa mani ya nso obi ha o ene kosi sɛ enti ofo ne tintintie gyam nya ne sɛ asɛm no de ɔkɔ ma me ne kan nya sɛ ne baba bɛma no sɛ saa ne ɛka ne de a
ene ode ye be court nya sa obe en court so dia ode ye be asante hema ho am ya be chese ya bo ne be ye nam se masa ye mo obi abaye na emom se mo nkyeremu a mu bom mra ne be tena ase na emom no se mo ama na papa no ye hwehwemu na emom sa ya de no a ye nua ba no se mo de ato no so na se obodin se ya de ato no so no ohwemu a ene papa na nkata de ya de be kwakoma ni pakura be ye ene dia eno no kate phone no akovo be kate phone na ani be 3 minutes mas ade o sa afre peke ya muntra hu be hwede mu bohu de besi wa ha me mamu ne ebesi ne man kam man che de wo mu a mo che de ese ye ko na se masa ba bia wo wai wadwen se wo de ase be ko bia no fa ko wo de kwa wi ba tie be ba to fo obusa me eye ho na ka se ne babema no na na wan ko ma MPP fo amini le I don't know minim ba bi wo de be ko no minim de o be ko amini le se ai ejina sa na ti obozo ye me ya se ma me wo baba na se ete sadia ye be bo adan ya ma na ko ne man so ye kra de se obi am obayi ye central for ofo me makobo obi bayi wo kra no ase asem kra ba kra no a ya hunim no ye modin bia wa obi akra modi what ma say set success ana wo ba no e kan de a ne no wagina yie eye tie beda ase kokos yo me so beda ase ofo so ene adwuma pa wo ye oba pa enti no o ma mi nwua no a osusu se wo ye wo saa no wonu wa hu se saa no te pa cho me wo hu bebi amenem bia odi machi bebi amenem bia eno hu mu police bebi amenem bia odi machi chese wo hawo ne de anu odi ankasa anu odi so na mo na utimu ye oya mi ti se de ne gu mi ti mo awia bo na miwu eti abra ne brebebe na saa sunsum na obeda ba cho 2 weeks 3 weeks chese ewo mo enti se oma ade ansuo ni ngu oba na nsuo ni gu wo ba chan oma otoyale mame bleye ankasa ya be bia muso no ne kama koma to ye moate ye ne adifo akese na wafidie wi so se wa nya wa ya sadia ne nyankopon woni ho fo nyame kasa wo ho pa so passing penny pakoto pekenkran prophet Joseph Mensa ye ni hana konfo ne se migitum afi se ache no kwa koma to ye mwate se yo ma me no a ye wie prophet me mo akwa aba mejo so panyini nyame ni pa bibia bakodi oh nyame adom na se de me nam asem amanfo kan se wo fosu se de wakofa abade ano oden sanse we ye nkoma ne ape feedback bia afidie na so wa tum afidie no aso yebenya nsunsun so ntisi ya prophet me wakwa ababiem mejo so ya ne pempi meda se yetu ensafre wa obama ne yefese ya mishira usa akwa ne so meda was na onto ngosra ne wadum amen saye no so ye no beye adwuma ache sanse nyame a ye nyina ye som no otiase so otiase dia bible no so nie prophet ntio maame na oso ye beyie no aboni obetumi aboni din wabokora amo friend sen macho maame fi akwapa na kwafo fi adwubi kure bi wo mampon yase maame fi adwubi aye ne maame o maame keto ana maame panyine macho ona ye panyine aye ne maame panyine fia na oso de sen macho golda se fia mane nda o se ye ka beyi fitaa ye fia ye bi akwapa no kwafo ye de yete no ye hunu nti ye pese o kire sampa se fia dwubi o ye beyi emra me sani fa onye beyi enko benkum tan oi onye beifo okay mama hwe ade ha baba wa wo yi se sunsum na ha na mpa okay odi oso de se goda akwapa no kwafo pese goda se oda wondo se honhom be ma se gina so twen de bia na ne da
ne pese hu say sunsum mu ade embra me se nifa nye sunsum enko benkom okay sunsum akwapa no kwafo ne pese hu say ade na ha no sa na ebeyie embra me se nifa bosoma enko benkom ebeyie na ni efiri ne maame fie ho akwapa no kwafo pese hu say sa ade na efiri ne maame mu abusua nim ena edi wo mo so embra me se nifa emfiri ho enko benkom ten efiri ho but enye maame no ana je fama yi maame nanim maame nkyerɛ prophet ne ye hwɛ sɛ nipa na wo abusua nim eye maame no wayi nanim ede di akoda yinya epes akwapa no kwafo epese hu sɛ tumi kro no eyi maame nanim na edi di akola yinya emra mi sɛ nifa enyi nanim a enko benkum ten maame nkyerɛ secret baako da bia me ka kyerɛ sɛ yɛn asɔfo no no ye create problem ba fie da wan hwɛ ni ya nipa nka bi obɛdɔ no obamba ma abetan wokɔ ba bia ne ye bodin bi kyerɛ wan hwɛ ni ya obɛ wadwen sɛ ho ne free but na mfiri ho maame wo ni problem o we nye case wo da we fiao we dey sɛ wo nya hwɛ wo te ye nye case we nye case enye case wo da yeba tumuda enye kasa bebre me de bia me kasa ndoso action ni nehia ye be ya ma we me ma onyoma obe wisu asa honhom sem ni na be fili wo so ni pempe wasem be pe wasem nsu egu nyina be jai bibia ntimi no mbeda biem okay na ne oye wo ne ye wie nyoma ne ye nyoma ne ma wa enye obi na be kan o ye modin o wo na adi wani sei ko twa mansa be hu enye kasa ye bobɔ din kyerɛ wo na obi antumi nya ade ma nipa no ho nda didi a na kyerɛ sɛ ye twa wo ntro ntimi srɛ ba me enye su we enye kasa enye de ye nya bi da ni we we de esu a wo ni hawo wo ni case wo de ne ye ntatia case ye be kyerɛ bibi kituwa bi ama wo hu sɛ wiase ni bibi ye kasa bibi wo baabi a bibi wo baabi why ma me wate okay oba pa ohun se koyi o se ba kaka gbran medical ka cho se so pass pini pa ko to ye dwada asem bia hinta sunsum no o za da di kama ma me no nyo na ye ne mom de wo ye wo ankasa frabusu anim ye ntie o asem foforo bi o pa chewo de dra me nim nso oh me see ni case wo wani enti do wani no na e ka asem kire o se uni case unni how so on case na se do ya so for se unni how na mom anyoma a wodi bedware na kire no e ho na ade wani kotu awisi wo ka no waso ni fi edema ti kan wakoma to yam se wo peso ho to nyesa nyenti na wo ba ha so peso ho to nti na ba se mpedi pa nyesa ti kan wakoma to yam kokko se chi producer de enti de na ha no aya asem prophet yeti o yo nyame ya adoma china aya santase nyina first Jericho junction aye kumase obi a wo kumase oben kumase ne mpata mu bia no echina ene ye tena se aye hwe nkrofo obi a hawo ne amane bia da wo so se makato se wiase se obekọ wanim wa abrabo ma gi se o man hwehwemu ben kwaso wa man hwehwemu amben wa wani beteno na obi awro watale afa wa beti wiase esum makato se ye wasasi so na Jesus so ntime ne bonsam ntena o su na ti ko ba na night war na ya se beto hakum ye ne ye due mesra kina ye tena se bibia afiwe ya yesim no makato se ubetumi adi yie e wa afiwe mu agina wanam tuo so anokwasem se wantumi andi yie wa afiwe mu a ene na ofolisuo ene je won sa abode na odi beyeye nsabode enso de seji se wawu ada bi se betumi age adi ansa na wawu mrante ehne so na kai mrante ehne so obegye ne sa abode nyina ansa na wawu na wawu adi ni wawu woti ase obesa ye busu abro be mensu ato ya munya fato bia wayi obi a wo hwe ya sunsum ne da ene friend spiritual marriage and as spiritual attachment ekwan wo ho we oba be di adanse na anu ya na nse ya oba be di adanse Sompa FM obi a obobra wo hunu ho ano oforisuo echina ye tena se a omra obi a woni madwuma eso ye wasase we so echina omra obi a yade ekuta no diabetes pressure hepatitis B no mukuta no gonorrhea syphilis
omo yina ntu mrika stroke fo anso alemra ni yesam ma aduru ankasa ewo ye ho me telephone numbers ni ye 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 no ma we dey for ye friend abrewa betro anasa kokora betro 40 no sa no ma we pay the good de say 0541 40 39 0541 40 39 for this you anya kasa tenten entoponko echina obi antu amrika afi wei eye wafe oha bia honhom bia tuzu bia no oni ne ntokwanta amapai adwuma wunyanya no hia me obenya adwuma won say ene na ma ofori so ye adwuma no so eye sononko no yetumi hwa kire so wo kra de wo kra free suro ni wadwuma ni obi twi trotro okumase ha enko yekuyani obi ye friend say kuyadwuma ne de anya kuyadwuma ni na ye hwa kire adwuma pote ye se wo ye nti ofori so 055 44 77 959 055 44 77 959 na software yes na woko ya me bobo anu ko to sem no de me bobo anu omanfo bekaye a ya de asem bi beto ya pro so ebeye bosumini sansana ye kwa homijimbru nya bre no na mami bia wose ne ba ekwa secondary school na ne ba no so yare from yade na enam so ema wofa ne ba no adi ni chinchini ya na ne yonku bi ekire ne se oba enzema obenya yaresa edi ama ne ba no maame no de ose eyoyo ene otam ne ba no hwi enzema mem de ne koma akomfo bi se onsa ne ba no ayade de ne siye maame se anwumre da ku bi na komfo no ye se obema ne ba no dufa bi na watafre na wama ono maame ni su bi na otete wo mu kwansini ena maame no ye na adwe se sa na tie de kom de ne ba no tuo pie no wakoto aduane ede abre ne ba no samene wo kasa besi ma aduanu aduasa so oba ya komfo ne se ne ba no apia bonten ohun no wayira chini kru no so wa de manzema police fo a ensi aga samene wo kasa be bosume miensa munni koda no yehunu ba bia na Sompa sempa nipa no madika ka cho se hunhum mu dia ye wachitafo akasa wo enam so ema koda no ye de ne ma Prophet Joseph Opoku na ono so aye ne dwumadie ne nyankopɔ kasa fra koda no honhom no na koda no konfo na tore ne mu ti koda no ntumi kasa se na koda no tumi kasa dia ka obetumi aka se me wokuru wi so makodi ha ana me wa ha ne no so akoya asem foforo na numua ana menteme ho ase sa akoda no tiase se won tiase no ye di achirinti enim sa akoda no tiase na menua ba na odi ase no bedae no koda no wofa enso ewo fi ha se asem no ehwehwe na so ti ewo se otu ho na mo eya asem o eya asem pa o se me de me ba koma komfo gidi wom se obetumi atu fom yade na se etwere yenka no sa maame ne koto aduane aba wo ba ya komfo no se akoda na yira fani pa me mo akwa aba empom te say odin de say Kofi Poku ofiri he
Swame. Okay. Enti sesi ya no wasem nyina ne sei efa wo fa ase no. Okay. Asem nyina ne say akwani free mo. For say posome mi ensemi. Ya tu ho na mo bia. Na bia kwa sorry asofo for bibi. Abaya man ye koye kakra police issues na da bia no ya ntem mo bia. Enti na me tell say odi for ba no. Beside my say me beba. Then the odi for ma ye mo say akra no bia wo busuani bo because I thought that to chama to kakra say wetimi ne papa betimi akọkọfa no. Ya anadwo no. Yeah. Na maame no di saa akomo na manfa maso anko. Na chese papa no akoda ne papa no odi akro won sema ho. Ana se wunua ba no adamfo ba no wonim wunua no wakonta no eno so ya asem foforo. Okay. The open say makwana yira yechire no papa na wo ne nsem na comfort na oyira wo ne nsem. Echi odi audios bi ba ya ana chere say one akwana papa communicate. Okay. And this open so who say bi akoda no te ase na ne papa no ho no wo ana nsem akrom ho no. Okay. To asem wani. Okay, prophet we dey tiawa asem we ankasa no ebe top no so nyansa ketwa urade nyankopon asem penipa na mabodwi se na etumpa o se se die dan fite amanfo ha no mama ne to show na samoa na bodwi se fita gazo ne penisa semnoa prophet yehwe se akoda no ni papa ana afa kotiko abi so aba be fa no na papa no mu mbisa no. Papa no comfort no efre papa no e de to nanim say abofa na ira ana say oyare no krampo no na so no tu ho na mom bia na say won frɛ ye krampo say akosi say eye papa no enteno na ama usu say ebia because obia oba ira na untimi tu ho na mo ana say. Okay. Akwala no friend say friend no kwabna poku akwapa no kwafo pese hu say kwabna poku. Sompa FM. Ye pese hu say kwabna poku ote ase amra mesanifa wawu anko benkum tan ote ase prophet asa na be so wo ne papa ho no yen hwe so wo nzema kronim say na say di kan ne papa no nzema ho bi ne papa no go so area akwapa no area o say akwala friends akwapa no kwafo kwabna o mfie sen 17 years recently kwabna poku o ne papa ho amra mesanifa ni papa ho enko benkum tan ali papa no akwapa no kwafo pese o say kwabna poku o wanzima krom ho amra mesanifa ni ho enko benkum honsa na mehwe ade bia na menkasa akwala no yale na ha na ama na adwene no ansisi suye sa na ya akwala no enti osole ya no de niti ado mgbehu no onyira ai oho samo mu na mombra menya ade mamo ono abebe fie obonya la refa ba papa ha obehu no ayo spirit na de baba ha obehu no why we kra de onwui we wu na ye asem onwui oti ase so ye border town to bitin kra ru ma ko di bu akra problem bi na gina na adwene no so adwene ne nsisusu ye because of yale na aka no ntina ma oye saa no prophet ye hwese komfo no na abo bibia gu nani so komfo na mo de come na friend say efo am friend efo akwapa no kwafo pese hu say poku kosi poku kwabna poku ye de ne komfo no komfo na abo bibia gu nani so ambra me sani fa mo bibia gu nani so a enko benkom tententem problem ne ya na adwene no to no ana wedwane afiri ho no ya adwene no se on se saa yale no se eba ebinum so acha na amomo anya adwene mu hawo because saa yale no de enti ama ne sa no eya ebi mu ntumi nsa ne se yale ne osunsun mu de ne wo honam mu de no du develop wo adwene mu
wa utiri no na fifi wo utiri nim na ha adwene no nti etumi ma adwene no korabu ha wodwe chese ubehunu no yale ni ntina asa wa obodam force na ye sa problem no na cause sa nti ombehunu no se ni oka sa oban bod wo de ye de nyoma begu akwan mu akina bra me wa ha baba be ka se wa hunu okay Prophet Joseph Mensa titi adwoada de ye dia agro fidie so se ni ensem num kura no ye be hwehwebu esi ase na obi adwene man ne fan tikata chie kwa koma to ye mu ate oti ase prophet so de nyoma begu akwan so ne ye hu akoda no why se o hwa wo no abeba se de ono ane nam no abeba why kwa koma to ye prophet my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 achina a friend is saying Santasia nyinem no ano Santasia nyinem first Jericho Junction achina the Asia ho nemo enkran de da ya woda Amasama Stadium Junction ya countryside okay ene Asia ho hwe nkrofo timo amwo nkran ne mpata mu na mbo hia me da ya woda na mu ha obi ana mama ne no ya so mu ho aboa mo okay Prophet Joseph Mensa Bible no kwafo no oboso bi adwene man ne fan prophet ye beda se ye papa sanse ye franu bi a wode se eyoyo ba kama Apostle Dr. Megashi se menka cho se wono na Amegashi Heba Spiritual Center wono ene de ba ye woda no kofa ba eno no orofo apostles Apostle Dr. Megashi se menka cho se ya de bibre biada edokro wo widim no o modin anzo se oboso me modin na ya de bibre biada ha wo no wo se mehwe na mitu ase ede ema habanuro eno de tu sa ya de wi ase Apostle Dr. Megashi kuma se Macro Old Police Station chenwa obehu Apostle Dr. Amegashi Heba and Spiritual Center orofo bibidro so yenko eni nkotu yade na se ama me ne wan se yade nipa benya so a na ye yade kru ya yenko Apostle Dr. Amegashi orofo ya ponto abadinto eni ayiyo no paade a bia nipa abo adem ye di agroto dame to wade na ye bobolo agukansie bi kra na orofo fridge ne si wono nyina no ye club bi ene gugumu amanfo quench o test ya with the club beer no and the quenches test club beer Ghana for agiatum or for club beer no ma utinyo ya and this beer many triano na onoma eda minimum jo na eko hangover beer nim or for would no so to me etibidi boy with the mama with the any etoso kama club beer no or for only if you know what you was some fan so sa ena oba penfo utumi enum club ye ne bia enwa ene club omna samwa yentie we yo yenche ya tifo ne ahwefo a omowe ejudi ye se na no asemi ya ka ho asemi ya trase bobo ho a ya tifo mfa enoma bi enhye enoma bi nso kakra yenko obi afie Munteni yo. Dwumade ne edinsi obi fi se ono nti ne ye nti enya ya. Omo nka nche ne yenyai. Ye ntina fie no ma sa meka che se mpe bibi nye. Because de nti ama meka sa no. Ye tu eni mo obi afie. Dwumade nso nkyere se se be de number 2 dwa. Enkyere se ye ne yenko obi fie nko ka nche obi ma me so ye baifo. Ye ni ye dwumade ne nte saa. Yemia bi ye police pani no afase wo ba obi gene sika ko no se da bi fa ko ai sompa se mpenipa police ni ono no no afase o so ko beka se enko na menko chi nipa ko yenko obi afie muntie ni ye pa mo tiefu a mutie ko ka no muntie ni ye ye ni yenko obi afie se sebe maami we na eyew
yenya asofofo no mo kan asa na yenya bia ene yen sizi obi anso wa ha se mo obi amfa na se mo ma ha ndi edu me bi na nsem bi se ekoso na bia obi ka se wo kam akame maame asem wa yese me de be kokko ye de odi ye kokko to akwa den yen kan ya no ntum na wo se be mpre wo ko TikTok obi asem wa wo de wo kan wo sere no won de nya obi dia ana ko to graphic na wo kenkan no ye o mampani ho asem wo minister bi ho asem wo de wo kan wo sere edi atam no wo de nya bia enya no na de te yawo ni obi anu guase nti na de te ya akoda na ba be kan asem yeni ampa sunsun mu asem no ye kan ye ka bia maame ne kura no obi nsu na yi nanim maame nanim e de yes a awo ho obi nsu timi maame nanim e betimi de ayesa Sompa etun ka bibia ma akoda ye obatra ase ate ase da because mene ne kotra ya kire no mi busa no nte ne ho ase bia okọ sofu nam se maame to bo ase idu me bia ya kura tia nyame ampata spirit betime yiye mu bia nim ye woni pa bi ono ani nwia ayi nanim tin baba no ni nwia na one ne da wo be kom ne nye ni nwia no sunsun ma sam no ano den ye mfa ya ni hunti wo ka ne tra iti se obi sa betra se ne maame one ne tra na ne maame nwia o susu se wo call baabi okọ no de o na mo fa ni pa ko no nkokọ baby onu no ko ye na ye ka chan say no eso se mo hwe nipa nam de ne kokko se wo na akoka se ye de ye te na nipa na ba ene ye de ye si ye behwehwem ye nyi ni se maame ne ye baifo ye behwehwem ye oni po hwehwem eti ka baabi a ka maame ne ma no ka mo ne mo maame kura beba anamo mo baba be jama maame se ye so ye ntia se ye ne mo ya adwen se obi ka che mo maame se bo ye ne mo ya adwen se mo ntia se emom se na me ye ne yeso na obi be hwehwem na nya mo maame a ye kura no mo chia yen mo boya ba so se mo yaade na ha de ba ye no mama obi a be hwehwem asam ne nte saa na mo ta baabi se won ntia se ye ne abo maame ba yi a ye ne de na che se abo mo maame ba yi ana ye story na ye dwumade na ye di no wo maame ho asem nti no abanti ye nkan no ntum anya possible sa ya pa chaw Ghana do time ma me do ba court no afi de abre hwa sam no content na nsa na wa ka se do obi be court ye ne ate abo maame bayi ye mo maame bayi akona na osusu ne maame no wo so akọ baabi okọ no ene anya chance won kọ no wo meka ono na akọ ne baabi ana se wo kọ wo so wo hunu so se ade ne di ne nya ene se ye de mo ba ha no ye wo bi obehwem o ana o se mate ene etu hye ne na nipa na behwem obehwem de na asi iti asamo ba ye na egu Samaritan na se dey mu amu ofie no munya mutumi sem ne me ye pani wa ha no na sebe preduasa se be ye obeche wo yemfa no usuku a wakọ ho enfa ho no pani ho se wo benya accident enfa ho no pani ho enfa ho degree bia wabọ owu obefa wa wonka se we de ehia no de ne kọ na wo sikanti majai mo me nyire ho wo sa no ma no ni nhwe bibi wasem a aba na ye ka no ye nhwe bibi mfirim se me bete abo maame bayi a ni ye ko baabi akọwe a me gima me di maame so me enko ni ye ko na nte saa e na wasem bi kan waka akoda nti wonka na no ntum ampa ya du me buti me so da bu kan wani gusu a no hu obi wan hwe ade a cha nipa no nkasa na obiem because ekwa afa so hu no da ye ni mu no enye na nsu be kom no na nipa ko no nyo a ti sa semba se ya na semba be to ye pon so ha ye woni pa ohwehwem bebi onu ko ye ne de ye de se ye mfa ho nya adwuma ye de ha de wa ba ye woni pa obehwehwem se maame ne te sa se won te sa e de na ba ka eti sakura na ba na sese bia hwem yi ye se maame ne emom no ba ye ni wo fie o enti wo behwem kura no ni wo bi wo fie o wa yi maame nanim eti se wo ye ko ba sa no eti mo kura mo ye bia se be prejudice ho se be mo ye badwen ba mo be ba kura be de ase mo ha na e dai ye hu asem ni mu ne kura na o jan ka je ba bi se me de be kokot e na ye dai ye ko pe bibi na maame di wo ma di akire ni nyina enko ne ko hu bi
na gya asɛm titifie ne ade ɛna mo kama asɛm na maka maame asɛm ne yɛnka maame asɛm na yɛde tiktok ne graphic mu nsɛm yɛka no na nakufo ado ne sɛ bepɛ president mama wɔn mu de ɔnyɛ obi de hyɛ yɛ yɛka wɔn asɛm yɛ wɔn mu nya saa nɔɔma na wɔn yɛ saa na ekogya yɛ bufuo asɛm yi ba yɛ prophet joseph mansa awuram ɔsɛ ɛnte sɛ na emu ade ne wɔ fie hɔ edi akora ne nya eti better isi akora no so no wɔwɔ problem gɔso ne nnuanom nyinaa paa ne sɛ bɔ ɛbɛyifoɔ eti wɔn kena no ntum anamɔ nkasa eti yɛbɛsrɛ maame ne mma no sei na akɔba eti sɛ saa na ɛteɛ deɛ yɛnhwɛ obi nso tumi yi obi anim maame ne obi bɛtuma yi maame n'anim eti yɛ ame deɛ anwo brɛ wo na yɛhwɛ sɛ akora no prophet joseph mansa so ɔmla a wɔbɛkɔ ne wakɔ akɔhwɛ ne yɛde yi atoɛ na akora nso anyanefo ahodie na ɔnso de mma bɛwi ase owu gya nkora wo sɛ yɛbɛ ndɛn tiɛ deɛ wɔwɔ fɔ nipa yɛwɔ fɔ obiara. okay ɛno ti no obi adwenem ayɛ no fan san sɛ bible no kwafoɔ ahwehwɛ mu sɛ bia ku sɛ bia nya adɔ maame ne nyɛ bɛyifoɔ na mmom sunsum bi wɔ fie hɔ ɛna ɛdi akɔdaa no ɛnya ɛkwan bi so no sɛ sunsum no koraa ɛyi saa maame yɛ nim na ɛdi akɔdaa no nya ɛnka ne ma no koraa mmra na yɛfoɔ mo nkɔ joseph mensa hɔ na sunsum a ɛyi maame n'anim de bɛduru akɔdaa no ho ɛma maame no ɛdi nsɛe na akɔdaa nso yɛbɔ ne bɛyie no na kɔm nyinaa kɔm ho asaa wɔn ɛyɛ tie asɛ wotena kɔɔto akyi na wototo boɔ ɛde ba hɔ a ɛmmoa wo ɛno nti ababaawa no ka na kɔmanto no yam ayaresa bɛba ahotɔ bɛba ɔsompa sɛ mpɛ nipa mɛde ka kyerɛw sɛ sɛde asomdue ɛbɛkɔ so wɔ yɛfiefie mu yɛbusuam ɛno nti ɛna yɛdi adwuma sɛ maame ho tɔ no a ɛyɛ plus ma sompa sɛ mpɛ nipa ne yɛso yɛ ho atɔyɛ ne nhyira bi ɛsɛ fata bia nyame ɛnam so na ɔde ama yɛ ɛno nti no yɛ maame no sɛ yɛyi n'anim ɛde abɛdura akɔdaa no a ɛna asɛm a meka kyerɛ sɛ ɛnka wo mmra na saa deɛ nyinaa no atuo ntwa wɔ joseph mensa hɔ na asomdue mmra abusua anim na deɛ wayɛ n'adwene sɛ wɔbɛgu ɔmo anim ase wɔ abusua no mu ne yɛpa ne ho ntoma ɛyɛ tie kadakyi ɔso ka wakoma to yɛ mɔwɔ fa ase no ɔnyerae ɛna ɔnwu soso ɔte ase yɛbɛhu no na biribi ɛsɛ yɛde ka no yɛde aka no wate ɛyɛ sompa asɛm akora ne papa hɔ ne papa akora no ayɛ ne papa hɔ ne papa no yɛsɛ ɔkunsu afam wɔ abatwɛ wei yɛ wɔfa ho ne wɔfa yɛhwehwɛ mu ɔni ne papa no hɔ o ma me nwana papa no so ya wɔde na wɔyɛ afa ho wɔnka hwɛ ɛno na ne Joseph Mensa kan na ana make say obi a wobayira I hope some mabo na mane me bo sɛ obi apɛ bakwasi agro obi anso mpɛ sɛ ɔbɛwu bi akora sɛ bempɛ dua sɛ ɔyɛ akora nkɔyɛ ɔdefo bi a nkɔ bɛwɛ na kyerɛ kwa ɛno kwasɛm 0551 0551 0548 0548 931 and 035544528 035544528 yenko na yenkotie ya fefo ene ya tiefo enso so ya asem o ya asem kese pa o hello 035544528 035544528 na yenko emfa nko yanim akasimanum pe na ye de bibie ko na wiye hello good evening majo so kadachi ma one so kakra ba bia frefre udi kasa fit obuasi yentie o yo Joseph Mensa na push ba ewo maso nko a o di adeboa that na fight maybe Mrs. Fair, young fan court. Now, Sambia, a better field to film or creating function. All function, my the other content, media man. Okay, I don't think Prophet Joseph Mensa, Dua de Biano, a man for Tahuno. Hello, baby, I'm afraid of the mammy. Hello. Baby, I'm afraid of the. Hello. What you mean, can? Hello. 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 What you mean, can?
Yet you. Hello. What do you call any member? Yo, Papa, the BSC, you know, Manu, you know, one man get, and I come to me, call them so for no. See, what I knew. Mammy, I bet you feel for a bait for a weaver. Ujambla, Macobra, a Jenny Black. Papa, I'm not catch up by a says, oh, Mulga, and what can I mean to? Oh, and Papa also do more cotton. I bet you, I bet you open or just do. What will you say? Oh, what do we go? That's a movie if you want to go. No, okay. Hello. Hello. My Joe's will brook and the chamber be afraid for the Yanko. Hello. O say yeah, Prophet Joseph Mensa na one him and two friend number now Sabeka no why. Hello. Baby afraid for udin. O say Baby afraid for udin mame. E say ya pati ya kun say mo friend ni pa na say wo ba ga ye adwuma na mo hu nipa na aya mo me hu se nipa no ye hu no me ye hu sa ampa se nipa ni ye hu na kula ya wa yire wo ba ni ye hu na na mo ami ya se nka se ye hu no oh yeah so abai for us me obi eno ade pa ya no kresa nti bia no se na ima me na ni mo de ye sa ade na let am say bye bye no okay omo adi achi efrim ne santen ebesi sabri no omo hu som pass peni pa dwuma ye omo yira de ehu bebre honhom mu ne honam ani nyina ye hu won eno nti no eduru ba bia se wo ya ye kan ye behu no a omo be kan kire ye no omo be ka kura no omo be ba be das ne obi ehu se dwuma de ye akwa akosi no eno so no ya asefoforo efise ne ho ato na wie tietia hello hello baby afrefre within last caller Mr. Zayana Yetio happy birthday Nkoma Mariam Oforiwa Amankwa we free agudie Paulina Sompa TV ena wode happy birthday enso de Emma Mariam Oforiwa Amankwa wasre nyame enhira de mano wode ne sembe so bia enye sika na womano nkwatenten ahoani wom ade bia ebe musuo ne asanyina no wompamfiri na brabo so na woma meye titru ene twutwuru happy birthday to Mariam Oforiwa Amankwa we free Paulina agudi Sompa TV ho aha ena yede Sompa Sempeni pa no ebezi na dwo ye ko akoyenem wotu omro asamo